ye hwe twi agyinahyɛde ahorodu bedi kama enum enamdi num aka no eso so medin de nana emisa eyim aha aye learn so twi aha ye so twi ye nkwane nkwaje be na afi ye ntoa dwumedin so ene ba meden ma eye se baabi di shitumi koye baabi akoa baabi di shi utumi koye baabi akoa na enum a aka meden ma eye twi agyinahyɛde no eno ni na edi kan eye ntiemude ne etoso eye asembisa insenkyerene ne di ho eye enka hyemde ne etoso eye anan a na mede ma no eye enkatumde na ne twato ewo ene twi agyinahyɛde no eye enkabum insenkyerene ba me sisu bi ho entiamode asemisa insenkyerene enka hyemde enkatumde na enkabum insenkyerene eyi ni enum aka mede ama ene da ye behia no mekyerɛkyerɛ ebi ase ama nhwɛso sene be ya wetumi ade adi dwuma ewo kokase beden de nana emisa ayi aha eye learn so twi makra bye bye.